Deuteronomy ti 20. Sɛ woretu sa ne w'atamfo akɔko na wuhunu apɔnkɔ ne nteaseɛnam ne ɔman a wɔdɔɔso sen wo a, nsuro wɔn, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn a ɔde wo firi Misraim asase so baeɛ no ka wo ho. Na sɛ mobɛn dɔm no a, ɔsɔfoɔ no mpinkyɛn mmɛkasa nkyerɛ ɔman no na ɔnka nkyerɛ wɔn sɛ, Israel tie! Morebɛn dɔm nnɛ ne mo atamfo akɔko. Momma mo akoma ntu. Munnsuro na mo ho mpopo, na momma wɔn ho nyɛ mo hu, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn ne mo na ɛnam ne mo atamfo rekɔko ama mo na wagye mo. Na ahwɛfoɔ no nkasa nkyerɛ ɔman no sɛ, Onii ko a wasi dan foforo na onkodii afiforɔ no, ma no nsane nkɔ ne fie, na wantɔ ɔko mu na obi ankodi afiforɔ no. Na onii ko a watɛ bobeturo na onnya nyii ano no, ma no nsane nkɔ ne fie, na wantɔ ɔko mu, na obi anyi ano. Na onii ko a wagye ɔbaa bi awadeɛ na onnya nhyiaa no no, ma no nsane nkɔ ne fie, na wantɔ ɔko mu, na obi anhyia no. Na ahwɛfoɔ no nkɔ so nkasa nkyerɛ ɔman no sɛ. Onii ko a osuro na n'akoma tuo no, ma no nsan nkɔ ne fie, na wamma ne nuanom akoma annane sɛ ne deɛ. Na sɛ ahwɛfoɔ no wie ɔman no kasakyerɛ a, wɔmfa asafohene nsisi ɔman no ti. Sɛ wobɛn kuro bi ne no rekɔko a, ka asomdwoeɛsɛm kyerɛ no. Na sɛ wɔbua wo asomdwoeɛ so na wohini wo a, ɔman a wubehu wɔn hɔ no nnye toɔ mma wo nsom wo. Na sɛ wɔne wo anni asomdwoeɛsɛm na wɔne wo ko a, ɛnneɛ tua kuro no. Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn de hyɛ wo nsa a, fa nkrantɛ bobɔ emu mmarima nyinaa. Nanso mmaa ne mmɔfra ne afieboa ne deɛ ɛwɔ kuro no mu nyinaa, emu asadeɛ nyinaa deɛ, fom fa, na di w'atamfo asase a Awurade wo Nyankopɔn de ama woɔ no. Saa na yɔ nkuro a ɛne wo ntam kwan ware pii a ɛnyɛ amanaman yi nkuro biɛ no. Na amanaman yi nkuro a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no mu deɛ, mma biribiara a ɛhome nnya nkwa, na sɛe wɔn pasapasa, Hetifoɔ ne Amorifoɔ, Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ, Hewifoɔ ne Yebusifoɔ, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn hyɛɛ woɔ no. Na wɔankyerɛ mo wɔn akyiwadeɛ a wɔyɛ ma wɔn anyame no nyinaa bi yɔ, na moanyɛ Awurade mo Nyankopɔn bɔne. Sɛ wotua kuro bi nna pii ne no reko afa a, mfa akuma nsɛe ho nnua, na ɛso aba bi na die, na mungu. Afuo mu dua yɛ onipa na watua no. Nanso nnua a wunim sɛ ɛnyɛ nnua a wodie no deɛ, sɛe no na twa fa yɛ kuro a ɛne wo redi ako no ntuaban kosi sɛ wobɛbrɛ no aseɛ.